man baba wa no me man Ghana Ghana ko babia ya hwe ya penifo no ya nsori ankasa o man no chia fantifo so okwa achew no ma bebre enti ya hwe abusuan na enyina so okay ye bebo bra ye be bibia efra abusuan mu nyina gina abusuan enti bread say yenso ye ma abusuan hu mfa so a ese obia bo na abusuan yi ya na watrete no se bibi to chima kro se abusuan ye monyai asore de ma me bu abusuan pa ye program ye me den se asore obitimi ko kan se majai nyana wo free ha no ko ha no ko ha but abusuan de untimi free ya nyew se me ko bo bi abusuan o ka se mbebo a mbe ka se ene ma yemfa nko fie nko de ntia ujaya abusuan na bebo ye de wo ko boss bobos we nti na bo abusuan o ye de na enye ye moja sa nti wo se sa moja enye yi nti na ye hwe emma ene abusuan wo ma setirem enka bo ma se so mu di na ma pagya abusuan ese abusuan titimu ne ya odie ni ade aba wiase bebre fire mma se de ye nsi nhwe mma yie e wa abusuan mu okay ebi ni sen obu ho a ne papa wu na abusuan na sore tia nkwada no mankwada na ye mobo no mo de yawo afiri ho ana bi so ho a nkwada no so timi sore tia abusuan no omo papa abobra enti papa no to fom no omo so yam prema abusuan no mmen papa japade ho dabi eno ko fanta wanta ba na akeka tira bomu basa enti ana ye behwe ni esese emaye wo fie abusuan mu na de nkan bomu ba na ya bari anase ya tintim ya busuan mu ya hyemu kena esi ya dan ya ntimi nyai nti ye behwe se de emma na mo mbetuo ya de nua do ene odo pa be ma abusuan konanim ya ho na mpese ye hwe mo waya de jakase se ene de ye hwe eye abusuan mu emma ekwan ya ye fa so ne emma tena to mre bia abusuan no papa ne ti ase no omo ne na nka se wowu a omo timi pufunu ne kura de ma ne ma se mo papa no munsie no emfa ye ho abusuani bi kura ba wo bate se hoho a wo ba yi etomre bi nso a emma na so timi soliti abusuan ne se ye papa ebra no ne ho kire ne na o pere se abrabo mo de ni ti pempem no obi amben no enu ti se enne wanya bi a ye mo obi amben no yen ma no yen pene emobi amben ye papa enu ntie na ye hwe kwan a ye befa so a ye ne abusua entawantawa mam na de bia wodo ne kro ye ebet na abusua ni me kai wo say wo Facebook live enu nti ko hosisi adwuma de eminim se wani je ho pa esanse tomre bia ye te course ni bia eboa yen anase hye nkunan se adwuma na ye no mani je ho enu nti ko Facebook live enu so kan de wo de beboa ye ho ko like program no fa comment bra na yen kan wo wi a share mo obi nso nya bi nhwe na minim se obeyenti mada wase wo ho dwumadie ya ye mema eja kese akasa no ye nyina so kese ejina Jeremiah 6:6 verse 16 chiro no mayeti ase se Ewrade sie nie monko gina kwan ne so na monhwe na momisa tete atempon no de ekwan pa no wo na momfa so na munya home ema mo kra na mo se ye de ye mfa azama Jeremiah aka no o se nyankopon se yensa ebese sanu bre na de be hiem okay de nyame de boy no se yenni ajade ni so ena yen ni so ena yen ya de ye akaba bese sanu aye ena de okay na enade no ye hwesa aboan ana efa ba bi no ebi mu de omo de wajade ho na okay na akanfo no ena abese santi akanfo ena de enade no aba enti wutimi ka se enade no na ye na wutimi ka se ejade no na ye na emom ni mienu nyina me de mejutum se wo abehwe wo de so yiye no eboa sa se mo amudi ejade no mo hwe emma ewo mu no yi a abusua no kona nim ena woni a edi enade nso no wo mo hwe ni yi a ekọ yina abusua no kona nim ona de ma kanfo de no eduru ma bia na kane na abusua no di manani ye ko fantawantawa ba no ye obi nua ba ode ne ba fore ema ade ba efie okay so hunu ena ma esesa ye no sa obofo bi okọ wiram no okọ hia obi no so beboa no na emom wo ma no nipa akoda ba ko no mfa no moja amwa na sa wonya ajapade kese ma no mfa ma ye fie yi okay
na obehu ne yere omo ma ho ne yere se mempene me de me ba de ye no mempene nuaba no ase akowuram na de kasie bi betumi aba na se akohia de ne fa akoda ba konko ekoba fode ampa onuane ampa okwanso onya sika kokko ya ode ba fie be kekere busuan ma busuan tumpon enti abasa na chese se menu abade ne baba eda na bibia pie ma se medidi gya no sa ntimi ena ma edane se ne na yemfa me wo fase efise ne nua ba se de ba na ho nkire no na ma ba mu okay ena omo hwe bobo na me dane beduru sabri ena sese babi yaduro no aban na asisi no afi dosu bebre se ema no bibisi afi ema no so ne ye pam omo frifie ye gye omo se mo japade na mani ahwe ba mu ena ma aban de ne nsa ba mu se ene na me hihye mra mamu okay enso eye dane a de odi ade no ho oh yes de odi ade no ho lemum tete no na ente saa no mo hwe no ma ye nipa no wu a abusua no trase ye che no ma no frenchim efise obi asuro saman se wan hwe ye na de wawu no wo hwe wo ye na chibasa ebi beto no obeba be fa nako nti no mu di akwan so pepepepe mo bi akoma to ne yam nipa nto obi okro wo yire miensa ye che mo bi anye akoma to ye mo ba ezo bi anye ready se wo ma nkwada no mpo no omtimi ka nkwada hye omo yam se yam prema nkwada no kra mfiri enchenko dabi efi se papa no wo ba no abusua no maame a odi ofi on ye de no to no sa nti obi kra ye to no badin a yempese ye boni de nwie dabi ye de na to panin bi a janfu a ye so akoda we mo mfre na janfu a okay ne afre na janfu ye de na soso panin ye de no to na ni din no na we so ato eti se mema na miensa no obi ato janfu antu be se janfu no bi firi ha na ka busua no bom na janfu a eti ye de wom tutu efie mpanimfo manu ado no eti wo bo no kra ye se ahwe mama wona na wo bo no na odo ho papa ya ni buo ena anibre bakakra na asisie bamu no na ntokwa me de yempemasem ene me papa wo ya ne ne ma no hwe no ye nyesei na obi yete ho kakra asisie afi nkwada no de fata wo mo kra no yempese de ma papa na firim nkwada no susa yesi ye hwe wo mo ye ne agye wo ma ato wo ma jeje mu na wo ne nam na wo makoye nwisia bia wo mo famfa amantwea ena de ye ba ya ma ban ba mu no enti ye pese san kwotiti mu se tete no na nipa to a abusua ne hia ebu nkunte ye hwe ne no mom de fata so bia anya no ye de mo bia makoma to yem okay ye man kwada no nya nwisia nkwada no kra no ye tie ni hwe wo mo enti eduru so a yesi nkwada no mo manyinyini a panino to fom no mo na mbebo amuna se kan na eka wa ye ho a ye adakaka okay ana adaka so yemfa sika na tuaka ye de dan ya kan de wokofiri ye firi adaka wa hu adaka nipa na to okra fem na pepe adwumfo carpenter fo ko bobo enti ehu kan mpo ni aka se nipa ba ko fo na kakra bi na ye friend mo wo ye de nipa ko mo kire ye betra ho abroso a no na mienu ne kwakopa ba bi akora no nti ye kakase bi ama aduan ka nim dabi bibia nim ne akase ka beba adaka na nti ye ya se nkwada no mo ama yentua adaka no ka ya tete ka na wie no nti nkwada no ka na omutua no na da me chese eno ye adakato okay eno kora no adakato abusua na koje okay ena wo na enim ebo no nti wo de ade beba unya atakuo sempo wo de anya dakato abusua no so nko table ho nko kyerɛ mu de se ebo yi o mo so mate ada na ya wie a bia eka ba mu no na abusua no bia nso de obeyie no nso ya abusua to sa na mum ajamfo na efra bontena ba jam wo de akɔ table ho akɔje receipt na krata no ena ya nsa no okay nti busuani de utu abusua to emma tua dakaka okay na ajamfo abebonsa nti ye wia ya pede obedi de owuwe na de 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 wama hye wonsa se ena de mo papa ni o eno ye kwakoyi osianamu na ema no womo ne mo hwe o abusua de hia okay nti obe ba ko yesa na de mo papa ni o mo nkoso amo papa na se won na di ejade won no be di ejade no nkoso amo papa na na adruba bi a
Emma no kura timi hye se we de yempe no ye pese we na die papa de Emma ne timi yesa Emma no ye bre so but tete ne dia enkabusua na ehwemu yi ni papa de obetimi ahwe nkwada no ho hia tete no de owo ne ma no no mo hia ma busua no wo mo pese ebedi ho agronti epe nipa wo ma wo mo ni tete onya basa abisia nkuta wo nka se enkoka ye papa se papa wu tina kan no se jabi wu ajabi ti ase na enokro sa jabi wu na jabi ti ase ampa enso ba bia edidi ko no esesa iti momiensa nko tete atempona Jeremiah ka kire no se yemfa tete kwan no na nkwada no hu se ye papa nie na anyo se de wote no ne papa kunti ya mprema ni ne papa de nye kwan no okay enti ye ho no so ebesa ko gyan busuapan ni so okay abusuapan ni no na ehwe yi nipa wona obehwe yi nipa no e wa busua nim wo be free meeting mo ahia mo be kode kukuwa mu akọ wona ma ni nyina se de asie ni o ti ye pese we na hwe nkwada mo enti wo be pie ni wo asede esese wo ye so hu de wo se nkwada na pese wo be tan nkwada ni wo be di nkwada ni enti yenya nkɔhwe adaka nkro mo nim de akom de nkwada no befa so efise wo mo fansa nkwada na ye japade sa nse de nkwada no nkɔ o se kan de pam mema mro na kyese asemisi ne hia mema adon na so abewo mema ma ne eja atom na o makodi nsense me wo ba bi akoye basa nti na mma no wo mo funfa wo ma ne yesoma mo nkɔfa we mura tete de se kan no pi no ebre ye twa bre ne pampru nti nkwada na se yesoma mo ma nkwada no bre na mu wi aye yi mu papa mo makota mo papa soa yenye papa no mo so agegero sa papa no so oni nkwada no ho agro asem to mo so mo anyom papa si anam ti bibia to mo a nkwada no mo ba papa no so na sa bre na no ma so ya adwuma wodi nkwada no ho agro so a bibi to bibi yew na no mi hu bamba nipa nya wo mtimi ya nkwada no ya fa ho die e ma nkwada no su ade me papa fie mi si ho bio ejanka mo bro iti ya stresse mo me mfa tete kwan no so na akwara ne papa wu a wanka se me de asa de mo wa se oh me papa ni ho de so ajabi ti ase okay ma yenko sa kwan so na mo ma yempaja busua na busua na nyame paja si wo se yemfa so yentwa ye kwan sa no monsuo me basisia no monsuo Mr. Kesse ena wasegusu awotie no se afe na wade wafide na to ha ye Liberty 92.7 FM jumadi ayedi eye sankofa na empanyini kasa ye nokore ono mo se sankofa wo ho ye nchi ye gina twere ne so na e kasa yi e wo Jeremiah 6:16 wose said yesef awrade sie ni monko na monkofa tete atempon ne so mombisa baby akwan pa ne wo na momfa so na mo kra enya home but mo se mo nko hai wa kan de yenim tete amamre won so ye mfa so da but awie enkomo ayedi ni se meni wo nyina na ekwa akofa esan se ne mebu ha ya tu agu ye chi a ye tete amamre ye tete amanne a ne ya na eboa yen a enne ye mu ne hwe ye bud ya ye na jeje mu a emmoa ye men esan se menim se enkane ne kura no se wo ya ade bi na nye na panyini ka kire o se ade a wo ye jaya entempa wo se wujai isan se tetefo no mayeti ase se panyini di panyini badena ye hwe ye bresu ade na ye hui chese akwala mu panyini anope na medi nkomo bi me ne enkofo bi kohia kakra na edi nkomo na kuro bi amikopie su amikodi san nkomo no ne se emmanante ye wo ho se wo ye panyini wo ho na wo kasa na wanu tia na wotimi bu free ade na ye hui maami a wo betimi awo timi bono de ne twifom pagya de hwe ho onsu se won kwa na wate so no se wo benya mfie be 40 years a aduanan a what 20 ago because ye wo betimi awo de wa ba wiase no wotimi tene won sa ebo no ene de ekono no ye zuro he na enkomo ayedi e de pa nti ka kire obi o no bi nso adwenmra ha se nkomo ayedi no ede panyiri kasa se ejabi wu ejabi ti ase so ye bere yisu ye hune sa ejabi wu ejabi ti ase bi emo sanse de edi ni bedi ade ne kra no wo hu nkwala ne kra so mo ya atamfo enkwala ne so hu se ja na wo ba bedi ade na wono na e ba be take fully control no ehia enyo no no mo hia no
because ebi amika say na ne papa te ase kura na wo ne nka abusia panyin bi say wono na emedi ade a e de sem bebre beba ma me mompini Mr. Kese na me say misa ne say ekobe jade a eja ekobe jade a se me papa ena se bi obi papa me mfa papa nyesa because papa te ase me don pa so obi papa na ebi a waka ba bi a na se o wadamfo bia no ne eye bibia bom make say na damfo brebo pa wo hu ne papa wo be hu adamfo no so se papa ni firi mu a yetimi di adamfo no e ma ne be di ade a wo mfira busua ni we adamfo sem ni nyina ko gina busua yemfiti aye kan se busua e moja okay moja obi fie die utimi ko di ade ho menye yi ba se bi one papa ne so ya adamfo pa tight wone no eye tighter obetimi ede na de bi achew na japade e bi di achew na ne moja ade wontimi fa nchew ne moja ne na busua no wo bedi ade no de ache se wa bedo ma busua no wo so wo dom se enye ti so wo ye yonko no bi di sa de no ma wa enye wo hu dabi but ye bre su esi ana me bisa me ande me nyan TV ebetimi asi me de ma Ghana the impossibility ne dabi me nyan TV se efe na bobo bade a me se kwala na nkasa pre se ye papa no wote ase na damfo nie na kuma eye na kuma mu ye fine wo ye nipa enu nti se obedi ye jade a enchia no de si e prima sa de we adwuma de a ene ne yayira o yayira mpa yayira ne atomradu efse wose de nyame aka bomu no madasani bia antiti okay eno ne abusua da bia ye hwe no awade nko a abusua no nyame ne kan ye bomu wose meche so obetimi atwiso oba kokko oba tuntum na abusua ntimi atwiso abusua tuntum na dabi beti woni na abusua ko na akopie mu eno ano se abusua no mo ye ofiri a ofiri family na wontimi sesa no adamfo a entina dan na meka se e ma osofo bia mo no mpen enko bia abusua mu ko bobo ba ye enko titim se okobbo mu ba ye mu obi honhu fra abusua mu a obenya asotwe wonyame mu efise edano Mephibosheth na David sana na danfo ne Jonathan china wo hu se o ye restitution o kai o kotua sa awoda ka no sa restitution was monko Saul fie nam ko so bi wo ho waka na menya na doye ye ko na apache no Mephibosheth na to inside the o wakurasi tu dio yonko betimi aye no o maziba ko hwehwe ne de ne bai maziba ko hwehwe ne de ne bai enti wo yonko a ene obekai se me yonko ni wo ye madoye okay enti na ati bibi se yese de akrobodu de ankroma ba akrobodu se ya wa ye nui wini do ye no se akrobodu sa anko school so no a minister mo o se no anya odem bio na danfo na enkroma ne ko ba se akrobodu se wo fie nyansa wonim nyansa no de enkroma ye mfa se wonte brofo ensu fie nyansa no se nyansa we me so me polish wo ani obefa secretary no me yo minister no se dia enkroma ba akrobodu se ya no unko school ya yo minister enti dia yonko no be ya ne se obe kai be fa dumbi se no ye me yonko pa na ma ye wei e dia ma me yonko na se ukodi na de da bi na busua panu na se o prewuro se ye hwe abusua yi a se won dan na me ka se nsasesa okay no mo santi se ye organize hu ye se de na asorfo bebre kra to cars e run business abusua bi o se omo population no omo ya about 700 ne 500 abusua bi do so Mr. Kese be se abusua panu de hu si wo yie se ye nyeje to ne so ye mie store bi mfa hwe abusua no ye toka bi anase ye nyafuo bi nto abusua no ye nyina dia no ye mobo ye hu dwetire abusua bi shomo metime bie bank ebe ye kra be hwe no kre metime bie bank na biasikafo bi wom na sa abusua no mo so ka mo ba ye soro ko Ghana ha me aka se abusua we die wo mo hwe nipa wo sa wokokwa nkwati a abrante bi enya sika ma wasi efie kakraka na dan wo mutimi nkan wo de ama na busua obi ametena hobi abusua no duru dan ape bia no koyi de ope wa nwene be yie ho dabi
wa nwere baye se we baye me wa ko hu sofu bi no an ko hu malam bi dabi wantie obi asem o se mabusua de ti bia mu ye mabusua mabusua enti momma ya no abusua o do abusua obenya nhira wo tu abusua because desi an kwada ne na bola so sesa ntontura ne kro no abanya abusua ye po nipa ne mame ne papa wu anya hwefo wo so obi nimade pa wo nya hwefo na ne mate bia ono kra ya exam so no kire na de no wie university no te kwa we no nimade o no de ka bo na o no wona madin safo no botimi kotra manhwe adin chese onya piafo kakra bia boafo na eti abusua mo mehwe ho na yenye abusua yi ma yenhwe ye manko a na se ye ka mo bompa e ma no enuadoba enuadoba ma me papa na wo fase ni wo yetimi ware ye humpo akanfo de ware ye hu abusua no me papa wo fase obe wa ne sisi a na se wi hanso me wo fa se wi so ya kan okay nti me wo fa ase a obetima wa no ohwe me ma wo me ba ma hwe no na me wo fa ase bra me ba ma hwe no ma odu me chena ma na wa like say ase we dey just ye ne next topic yeah tete de no bia because then you see get bia na me papa wo fa ase bi emi me oni wo mi oni ani o fa application mra na omutimi ye ne sa tetefo no onua so wu ani bible mu kura se bible mu obi nua wi e ma nya oware no no ese onwoma e ma onua no wa onwoma nyame kunsa nipa no yeah o se se wo ma oba no ni nyina wo bible mu nya ne na he no ma si nyina no ye time ntade ntenti abaya ye ka ho asem ye time ne friend don't waste time obi se obi a mo ma na ehye sa no e ma na ehye sa from don't waste time net say omuni bere oni bere on wesi cham kra papa wo no ko no ati dia sie bia sipen na yanso ye bere so sie fe na puskeleke usika besa na de no onda we nko no de na mabontre so no wo so mo bere no so na bi wo ho ya bere no so me se eti ku bi ba champon soja for no oba tete akwa wo Saturday te no de handkerchief ato wo se fama me ohun a won ko bi no aje watena ho ebi wa ne abom ma ebi won so a eda no be kwa ko ya ha mama ne se eti no ma bebre ho a nya na eba o da bi o eba ya che ne mum yensan ko tete no ko trete no ma na nwisi asem a ene ohaw bebre aba no na esonte ye hwe abusua yi a ye ho be hayen obi abia adwuma no apona abusua ko de baye beba na duru me bia ni bebre so kosoe asofo no na kwa da bi so fu Ghana ha wo de ne baye o chiri kwa da bi ebinom na mi hu kwa da bi esi wonam wie oba be si unchanse ne so o mamia ne mamene sei ni nyina sa na ye nimdia ye ninti menopausal hazards chabrana na ho hyehye na ukotra ba bi esi so kasa sebio fibroid ache ne yefuma wa ye nyinsan wo ne yefuna pu aba ye se nyinsan wo okwa na jutuo na ba na kan ye ba ye kuku wono mo nyina we na di enya na sofon so capitalize wo mo ajesu nya no mo sese busu bobusu go na nsan ye committee mabusu ni bi meka me no ye tutu bros abotra wo se obi na ye busu ni ne sofon se busu na be se busu ne sofon ye bonsam so be ye no wotimi boy nipa kroni din now they are two true what brainwash no no they are doing say abusuani no wo men no so bia na obetimi aboa no na ajakasi we kura ye nhwe ne sei won say obetimi kowura esom bim no ne na abusua di ntiti mu ene bebre se de aba no esom kekadu ebeto no aya na tomre bi oni binumu kasa na omuhu se bi ansole fufuro bi na ye yi na okasa okos me de asole aye won ni to me na so de me nkobi but etomre bi nso a obi timi hwe se abusua mi firi mu amaduru sa mpempensuo ebi kura na nam abusua bi so abusua ni bi so ene page ni duru sa mpempensuo but esum bi odi ne ho ko hye etimi yi ni firi abusua nim mesom echiri sei mesom se mama ni we nkasa mesom se ene bebre enye na sa na ye enye o nakase enye o enti mumma yensanko tete yenko hwe abusua ma yentie na adano se de Yesu akwa na osa ne are o se ko abusua kodi sofo ko fie ho mumma yenye sa ne mo boy ho na ebi mo mobo ebi ma ben ya abusua pushi ni kakra bi a obeye nipa na mumma enhwe baye na baye kura no ko sunsumu a
ba ye kura bonsam asomafo on so akwa on ne swa yensuro motia na ye tetena fo motia na de kro no ama obesia de bia motia ahom na tinu mu na ane mo mpa ye ntia no na ba ye ama emwa ba ye nso de senke kire wanka wa ba ye so etimesi asofo no monka nipa mom Yesu ada na okosa akwa no yare homonini no wa misase ho na ye wo dabi ohu Yesu na ade no kasa wose na wa mane wose ye frost wose ye frem wose homoni na mpo na sere kwan se mprako no Paul wonu se Paul mo so kokoto abaya bia na o hye nkom o munya sika itu ohu Paul weni Yesu Kristo asuafo kronkron na mu no di o machi no mse ne ahohoma ati wo mu no how ana busuafo ni dwaye furu no mu abusuafo ni dwaye o ma misasa ho na de no mu dwaye o mbo mo ma mbo o mo bo mo adenti na no ne dididi nkaka na wo de agisa o ka che se we na ye o tutu ade no ma nipa ne afiri e na agisa o ka Michaels na ye time akoye o time obi ma me de na ba wi ase wonya na o mfa ni ndu ha ne ha obi kuno because ya brainwash no no aye mo no so dome ne ba no what is say hwan panini dome wa obeko no de bia meka ebi mu dome Israel for man fie miensa na nfi onto wo ba mu sa give for no wo mo dome Israel for no nti so David bedi hine na sa adrim na David bisa nyame se na menya se nkofo na moyo modo ya o dome masom eti ne call de o mbeka bia no na me wo mkoyo mo se ye pememma nson afiri so la busuam ye twa muti mamwa we wo na mo aye bejai mu ye sanso mo mansa na nsuo to eti wo ye sofo na ma obi dome wa ebeka wo eti ye wo sofo djuma na busua nso mu ye busua enkwa busuam ko bobo ye nsa busua no na makeka wo ye sanso a mobroni na otimu no ya hwe no dabi na sa ye mobo wo ajaka se de oye mobroni mpo de wo de wo so bayie ne de ebo ho be de o trillion eti mesra sofo no abusua de emo bi anyi ne ho mfiri na busua ni yamfa busua nko ye nim ne de kwa yanim a nyame be kan ho ama ye na bi mo mobo bi mo mobo wa mo bi ade kwa se anyi dabi o Mati. Okay. Obeyini kesi ya Mr. Kesi na ekase yo na ene wie nkomo aye die no de pa. Ye bu kompa ye busua mu a ekwan a ye fa so a ye chichire busua no asemara nko. Make us say obi te ha but na chipa free baby a wasa. But because of say what in semba kumienu binti no ebe ye den so obekọ na busua. Wo ye busua na free na kwan mu no bo no ane bra ba dwumadie yi ma ye hu se ana ma ye kai ye hu se abusua ye nyi mfiri ye nipadua mu o ye moja e kan ye nipa ene de ye nam moja ni nipadua mu sisi a wo ko hospital a doctor beka se oni moja de aze ne ya mobi ama wa be collapse ubewu sa na abusua tie se wo ye abusua firi wa kwan mu a e ma de wo ye bia na ko ye bibie ho because nyame na hyeda kyekere ye o se nya seni pankontena na emomeye ne seso boafo mama no ne seso boafo ne se wo yi bema ya Adam no de ne yire Hawa if e kan ho na wo kan onu mu bomu mo wo ma Cain Abel e wo set e wo de keka ho ne se busua kyekere no e gina nyankrompon ba se yi Adam na asem so enti untimi nyi ho mfra busua se uyi hu afiri mu dia ene na impress ma asem ye ba ko se san moja na ewo mu no sanfrum unipadua no se omutimi ye ma ne ye a kona ko sanfrum nyina yi ase ni nyina moja nto ne nyina afiri ho na sesan se na omutimi ye to foforo ye hwene nyina de bia moja nso betimi a chi impossible enye yi nti na me ne ejaga se kenyina ne se abusua abusua enyi weni emfire abusua so na yehwe bibi wo ha na mema matie fo mre moja ka se eto mre bi a ba tan bi ene bi a make se na se na bi mpo wa busuam wa wo maame nua bi a make se wa wo be du edu ne so obi a wo ne de but owo one particular mano ba ku bi eda na koma so ono be du na wayi no wotimi yi be miensa nan bi wo mu a ono ane ye mu ma o enya na wayi be nan bi wo mu a ono omo bo but ensia na aka wo mu aka omo ne de dabi wo de
mempe wa asem me ameba no mempe wa asem won pe na asem ni nti na ka ne nananom nananom nso nkɔ ne omo nana ho because won pe maame asem a ebede na me nso a meye nana no matimi aben wo eno so saa eno ewo saa no se ko ba saa so obi ti abusuam na maame odi ni ba wi ase odi ni ba abusuanim no wayi na ma ena na koma wo ma ne ma ni bi ho ti to mre bi kura maamefo ni bi timi ka asem bi na ya na eme nwanwa so mo kasa se me ba we die me hyeda wo no enu ti emi bisa ba tan na kasa se won we ka ye ne nso excuse my language me pa wacho pi enu wo yo mu firi kotodwom ana na omu firi wata aso fa na no omu firi me sereka o me nsada me nsayem enu so sanye nsen na boso me nkono ya bi na wo mo enye sa ti denti na bibi sa ti misi na so obeti abusuam na ete sa anwinwi ne yaw ehye ne ma kan bibi kakra fa ho na me meti fo me sa sam no ye no krapa na me ma me bi tena kakra o tunu mafo no se mesremu ade atete abusuam pa moko mo afie de mo beko pipe ye be patamu na de ma asem ha nipa mo kan se wo asoma mi modin dia ene asanye a be ka asem ya kire obi wa wunu wo se me pa no bi wa no kan sa asem na kire mi modin bio da it was a do no ba bokura de tekirema etu oja ho se tekirema te se ja ni pedua kwa nyina kakra eja kakra bi to betimi ahye kwa ye befura kwa san so na twere ne de toto o se ni pedua kwa ni nyina de eso wom ye tekirema but ye ja nti woko Matthew chapter 12 verse 36 na o se nse huhu bie befura no mapie no be janso bua waten eti saa sanye ano na no batan de wo otimi bie wano enso ye nipa su esi da bia no kra eduruma bi no yi kura kan bi wo se me do Jacob na me time no nti asese eba nti na mampanifo wo ekuo mu no sabusu apani no wo ta bembe wo mo a eduruma bi ma hu obatan bi so a ono ne nua ba matimi ko ada na mpaso wo ye nipa boni ni wo mpaso masase ye jasa no atwena ko eja wo ma me de yeso nya sa no ha me efa no nti eye wura sese busuapan no play nipa de ye dan nipa sunu beda no ho di bi enti elba biti abusuam na ne maame odi ne ba wi ase de ba abusuam ye ne sa nipa wo so ka che ne ye abusuapan se me maame kwan odi me fa so na enye adamfo enye sofo enye wo hene bi ne mo abusuapan ni abusuan mu nsem okay ya obetimi aka bi ade akire abusuan no okay na ma o mafa kwan bi so se no se se trete so tre abusuan de ama no okay me da se eja kese na ote ne nkan no ma me ma frefo emre mu bi ebre no ko bebre from 0322 296342 Mr. Obama okasa ne nyetiawa enye ntientie mwadama hello udi me bia okasa from medofo be ni ya abode ni kunzinso ma menti abode plus me chia wo ahene so okay wa ahene joso ja kese nso joso plus abusuya bi so tini etwa odwan eyi obi fra abusuya mu se abusuya we die e de mo ne ye ne musuban titi tini ni ade e wo fie ha tiem ye twagan aguso okay eno so ne efi yo mate eja kese be yiwa no ma obi nso mera bi hello ya bre ni ti o hello good afternoon medafo pa so na umpum pisan ya me hu me mobo de aka na me de ye dede ya ni ase ma wi ni me so kata ti abobo ya ma minti o medafo pa na ase we mo boy juma nya mi islamu ya da se on se papa tan semna se mo kamani ye me de pa ye ya asofo no binum nka so mu nyina on se wi ase titi mu aba abusuan titi mu Ambrose uni se obi atu kwan be 20 years ni so fo bi aka ten so okọ ni kromo obewu to o manage na busuan fo kwa ni se wawu wona makwantu mu bobla se obeye me ka se nipa na wi se so o tie mi a on ka no ho fie anya se obeti ma bobla bia wo wi ase bia so fo ntimi mompa ma ne nye da okay isan se abusuan na hwehwe no anya ma bi wo fie Ambrose ukọ fie na mpa bi kekekwa wo fie abusuan pe ni betimi abo ama ma bla bo bia bobo na kwantu bia de yi sa na enim saade no ene edi ehwo ato some of the pastors no so na nya wiase
bua ka wi ase ni sa be ye bon na se fo nyina me susu de teni nyina ko so aso binum okay binum e re se omo se omo nhwe na mu nchentire ti amu ye bi no mu fa na asori man emua man kan ko ma wi ase no nya me nya da se nya men kan ho ye bre ni ntime se oba na otwitwa so 0322 296342 0322 296342 onso betimi afre. Hello. Hello. Udi baby akasa frɛ wie. Mpasa watanga ni akakuru. Mami ti omedo. Yo da se da papa na se pa ne ncheche odi ache ama ya tiase yi. Afi ya tiase de kontia. Ye di akanfo di anade no. Afi na ma tiase pa. Yeah, that's it. But I'm not going to say, you're the idea that the Mbaka be. Okay. Mammy side, mean could be idea on mammy side. Okay. Me dear idea on papa side. No, let us swim for a dasso at this, you know, Saquan, the same for that. So, then the amount who ever can form when say, he can break a honey, not a man, a person. Okay. A money do honor a wadi, that's it. Papa, what dear pet, a man of one, I, Mamma Dio, Abusia Nibia, ye pre-quire of a pass over your way, I'm not winning now, let us have Busia Nigra Nibi. I guess you're different Nipan Super Busia. Okay. If you're best, young Tanko for content for no Tidiano, and never boy. That's Messman da CP. Hello. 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 You are radio set, Mammy. Hello. Lower radio set, Mammy. Empress. Hello. But already no my feedback. No. Major so be adie. Me do for be ni. But you friend na chi do me. Okay. Nana ka. She be go di chi do me. Yo nana nyankwanda wie. Nana me yenti wada ama. Yo, no ma se ni di ma pa mu di ama. Save my. Yes, yeah, that's it. Someone what can no Kurutudo say, ye Daniel who free tinting phone so Yajara. To say in some near my cost for my Yanubini. Obi to me, I walk up with you, Namranti, I saw the agent, I said, the Jifun we knew anything. With an Anakashi. Okay. What should I say? You could be a painful. Yes. Oh yes. Why are they? Ross, a moja away, a more dissension. Sir, it is a Obi who are number when Timon twin ma Obi face over no about the kind of Busia. Okay. Because of Busia, a moja said, a moja. What church it can be any swimmer. You see, imagine that to power, really matured. Okay. The Masipa, no church, Modiaba. You, I mean, Nakaka, can say, yeah. Na mama na no sonke sa ne ma no akoso no and can you future so free for me sa ne ma no e say o man yeah say ye guru de say ye because so we tete no say de na ka tika no tete no na we no nyina na eni ho sa na so me dwen so e wo man mu say saka ni ne ma boni a ba nyina e free we no nyina enti madam say okay mama be phone na sonke okay na say the traditional council on better here. That you must see more question and Wumra if it's our main Munaka. Yeah, that's it. Yes, yeah, that's it. Nanachi Domine, Nana Pia won't cancel. Hello. Hello. Pastor Woodin, baby, you're free. The family of Castle is very abuse. My NC, where we are. Yamasini, you must have movie. Yakopon shira mo pa Friday you mo was me fa ba wo mse na be adachi so me nyini na me dupe so bia me di mo ade mo be bo bra ma me kire ma so anya ho fa so okay Yakopon shira mo nya men so nkan me kira blata owo ensu o so tie mu papa okay ye dana se amen hello wentimi engina so Facebook live messages eba na eba we if you Brother Patrick good afternoon I say hello Empress you are doing a great job this afternoon God richly bless you may that say hello
Udi maybe I can say free. Empress, na kwa serious. Mami ti o me do for pa. Empress. Me do. Ye de ma seni ma pa mo bo ma o my Ghana na se. Ene ewie. That's it. Ye bo ma ba so. Okay. Empress ade ba kom pesi na ye wu ni ye no se no se. Ye kan busia. Abusia no ani o ire no ma o. Okay. Sa abusia nkata de ene o ire no ma. Na yire ne firi hen yire na chi firi hen na eja ne so chi firi hen ye abusia na ye wo na o yire ne wo ma isere bisa Empress o wi ya o wi se nyame ye wadom na se wo kwa ware ase na nyame boa na se o chichire wo abusia o yire ne wo ma ne o ku mu no ma chichire wo abusia nte abusia de ne o yire ne wo ma yo but unsu siye no no mtimate wase okay Mpa kwenya wesinchia one ya woti jumadi. Bia da wase. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, Dofu Beni. O si sakako. Mami ti o me do. Yara si no chira na de na yo. Na santo, na de frere se mo se banko fadia. E na mo ma se ifo de akafo yesu ni jade ni bi. E bi o ma se bisa any question na me se be bisa. So bi wa busiom na se owutofu wo ya yene yia ye konya ye probe na mbe di na dia na okay ya ti ebe yua we di se maybe wa busiom na se oro so wu na busiom na enti ya yene yia oro so ye mo di na dia yia na okay me ya sure say jakese eti we me last caller jakese mba so say ye dey hello. Hello. One last caller Udi baby o ka se fi be brenaso. So me sure ani mo na so me ni mo tri mo se abubu ya. Me da se Udi de ya me de pa o. Ada ma so na juma pa mo ba ma. Yes ya da se so tie. Adi mo chen na no ni toro no ma ka kire ye no. Afa en no na bo si o. O papa ya re o nya wo pe mo se abu se no akwara na ese di papa omba fo no mamu ye nyama ina mu no mbepe mu ye wi ansa abusafo nyi ba se onu na di ade ono so ya sam hon mu se ye nsi omu fu no mamu na ni ahunu nyama ina ta ni ma mu di ye ina e mu di na ayodi ma kwara mu ye wi ansa na abusafo nyi ba ase we na di ade okay na ye no di wan mu di obaye ye no si ho mate hon mu se be ne se okay mate besme das ye be ne se ndi ne na me producer fa chese me ntimi fa course biem ai woni me wie eduza abre we ya ni boss be ban me wasem ka we frequent chichi asiam first good afternoon I'm watching you live God richly bless you Queen besme das ye wie nyame chira edagaze Yes, yeah, the course next. Your producer